What? Gyamfi ba why? Kafra. Awurade. Wo bi ba. Kafra. What do ba? Ni ho ya yehie. Na Gyamfi kura wo hefa. How they share my sentiment to my man, what you plan to the old canoe? See us a mark. Gyamfi. Asema. Ura yalio. Are I shall say tambe. Now what a palabiano. Gyamfi. Palaway. I'm going to hospital, what? Hospital. Mama, me hospital see a quite scanny, but you made me nisco me home. No one is going to be a quiet. Huh? Dear, now, where Mamma, cousin, baby, I'm. Hey, Gyamfi, is a few horrors. Huh? It's over so that Gyamfi. You know, if you have all so that Benaz say, oh, Posso Sacramay. Ah, say, I never radiating, and I'm dying. Ah, tell me the Okoye. Okoye, no, tell me the Okoye. Shay, Ababa, when I want to see if you made a fine. Ah, the Biamica was a bottom, so the Bios was a no Aquanaba, who's was a no Aquanaba, Aday. Ah, you can't walk when Mrs. Secapum, no muna, no, say me, Yaday, Bobby Barre. Fen hoshi. Yee, fen hobi abin. Ah, pesike bi ne bese kwa kunya aduro bi ato amananma. Ati pe. Miniska wo ba bia, infa na me go fiska, miniska wo ba bia, okay. Eso ni mo, de busu. Ebra. Aye, you say. Na mama ne wan ko tete yi nunu na wan fa mana na wa no. Na me wan me bibia nyi no. Hwe wan me bibia nyi no. Hwe na me ma bibia. Na nyi na wo ne te o ya no so se de na esen ka ye. Hwe de wo se ke ka kire me. Ha? Be ma me no tifia de bia ka cho se bo cham so. Akora de bia ma me o ma me bre. Ha? Sisi ahwe. Akora na wa se me niska o bibia be de na me na ko hospital. E mi ska to e di tedu am ni kura no kura ma. Me nya odi esi ya no e de na esen ka ma wo ye. Ha? Ja se me fiska ko na ye me bia de de. De wo ka che me no ahu. E se me so ko fiska wa na de mfa nto aduro ma no. Wo so re fum na akọ. Ye tu boto na esi fom. Da bia fa nsa se obotom na esi fom. E fa so wo so na ne sai. E fa so wo di wo fie hakra no. Gyamfi ka che me ne sai. Ka che me fa so wo di wo fie ne sai. Ah, tira mi kuro ya. Wo so nim se anu am kokodi dwa. Sika wo mu nyina am akodi dwa aba. Ah ye ton. Anu ani edidi ho. Ah? Se be ndai. Wo de yon fa ne ko inside wo na me. Besun mu. Ebi am ka kire wa wuntie. Listen, why yes. No why is ni ka wonu so na ade me na na ka ye dai. Besun mo ka le ene de. Ne de hi ami. Wo mo ete ayi. Kaka bi na tai botu ni. Anse wo, no aba ke kase ade. Gyamfi ti me fronte. Ah, wa shebra. Enti umpe bibi nye. Ha? Enti ebe hwe ni se ya. So osi akonyema wo pu se ya no wo pu Gyamfi. Ha? Ya usu adu nse atuma no se otu omede nse atuma no. Wo so to nse atuma no se ya nya dan obi ba. Ha? Ura didi Asem ni. Wa woni tua. Se sika ebi ni ho. Bojo ya na meye. Gyamfi. Akure be. Ensu wate. Ensu na mamra. Gyamfi. Sha akure obi o yare no asa ama ni tini su. Aye. Ana Gyamfi. Gyamfi tu be share no. Gyamfi de me fermente o fe. Gyamfi kai bra me no wa bre. Adu wa chia be sisa bre. Gyamfi be so fo mo ba wate. Ne be me fa me yare hu na mi u. Gyamfi be u. Wate no me bompa ye ma wate. Na meti ase. Da wate. Ma me wa ha me bompa ye ma wate. Ewra
Gyamfi say bia me ka cho say bo ho so what was I can na baby fi asema say akoba dey fa he Gyamfi asema baba we kura kanya wa ro ho kakra owura ho kakra wa re benu nyina ato na kwa mentimi nidi KELVINA baby yes if you are nice say what about you good afternoon Ade KELVINA oh yeah baby Era ora baby no she let's say enye obaye wo yale mama konya mpoi mama akonya wo ye hobo from what na dey started ave you know na still sikenu ho yes na so amane ofi na mama obama be fi ozo ma wan ye say ofi mama akwan na mama akwan ene mso me dey how ne nam mso di bia be ka ho mso me dey bi ba era ni di asem mi de na de bai me ba na era akuma when you drew bi anom de bra Gyamfi paso ho ye frena oya ukura de wo she abufu che obi bia wo ba e asema ba betoto na we ho ye na mama konya ne wo ba ye yan ko de se sum na no ha wo ba ye say the condition is it na so bia na me ko ye de e say nema ko ye kakra inti mama why are for how many days ankasa hey ade ansem na buza it wo twa so bi di she on bibi si asana ma sorry ana sika wa hin de bia na sika wa hin ena sika wa hin Gyamfi eye mama de temi so me de am de baaye de bi ni nyina ne se wa wani to asa me ko school no fees no nyina nyina na mo de mama de ko ye temi wenti na maba me ba beje de aka na sa school no be pam be yi medical wo ba jenso so beje de aka akuchi enso so akoso bo bra ma ni Gyamfi se ote Gyamfi ba Gyamfi wo twa fi aso akọ Gyamfi ti wa fi on hwe re nim kra awurade me benti mosum Gyamfi ba na sa me masma me kan we twa fa so awo ko no den ne watiko tiko say se we so blow se dey o ma no so kwa na so e ka no we na me ya dey say twen mo hye what's that trance na se menya dan ko si kwada me menya dan afrawate mo beto ate di asem ni o bo afọ yin o na mama baby amotabo besi ni se ho ne asi minimum ti de bia no be ko so ko pebosia na de bia no be ko so ko pesika mama wo ntuma na egugu ho no ntimi ni bi nkoton ntuma se di aka yina garment ni nyina mato na moshie no Gyamfi obi dishi o Gyamfi obi agudie Gyamfi minya odimbo Gyamfi minya odimbo afrawate awode wo ho ntwemra kakrawate twekata ho kakra afra hey wa shebrade na adan wa bi ekura ni ababon bayi o azu bayi mi ni bi wa bi ani ababon bayi azu bayi mi ni bi obi pro ni afra wate esi me show sa me bompa ye wate
Tom. Gyamfi bawo chamso. Gyamfi bawo chamso. Mame. Gyamfi. Nti me ye kwadwofo. Dia we ye dia say we ye kwadwo. Mame hwe fie abra ma bre. Me bra chango Gyamfi. Mame. Nti de me pani say ewura ma da ho a wa yare an ho nto no. Gyamfi. Mame. Gyamfi. Hwe. Ekwan bia me fa so ma ewura ma ho nto no. Ama suntwe ha ba fi ha. Ama anije ba fi ha. Ama yesu ya sebi ni ediye no. Mame. Me fa so. Amen. Na enyi si ya da. Gyamfi. Ami amante ma fo nyina be gaza ma be fo. Mame. Misu menye sika ni bi. Amen. Amen. Misu meto ka ni bi. Amen. Mesi fie ni bi mame. Amen. The one front ma papa. Crofo am frache. Duku ba ko sa dai. Afrawate. Mesi me dem peta o jiwate. Gyamfi obi bro ni o. Obi deshi o. Obi agudia. Minim de ekoso. Ana minim yawa ye nyina ye fam e wa ho kire mu. Na enyi si ya da. Amen. Amen. Eho wusu. Fo ni tumenim. Mate. Na twen. Emre de ye nim ya. Obehu de egum. Na abehu nipa ban ameye. Na abehu yedi a befa me nsem. Na abehu eniema a me nsa beka ne. Ewiase mu ha. Mana moto. Gyamfi mana moto. Ma wonya awate. Ewura. Bibi ensi da wate. O ma me dem paeta we wate. Ne wa ye de ewura me sinya mbe mo fie bebre aka ho. We de ekwe obi anko adwane hu. Enso da so te ho wate. Tena ho wate. Nche, ti wate de o kan ye. Me say na me wona me ba. Me say me ma me ba boss wo. Me boss say mo pa ba dodo. Mo de ha yi pa. Wo de ka che no no an kan si me, wo ka che no. E de na wo ma me ma say. Wo de fere ma. Waya. Boss, we go there. I don't know. Oh say. Wo me ba. I don't tell wo. Wo fie nti dia, wo fie no. Ba we dia ni oso ahu. Ha? Wo fie no. Na wo so dia. E fie no dia. Wo bu sua ni dia. Woni me he fa. Hwehwe ni mu no. Wona ye hwehwe mu yo de pa o. So ahu dia boso. Best ko kitchen one. And name say catfish. Yo mate. Hwehwe mu yo de woni me ni bra di free ho no ba no. Wo prepare fie ni o fie. Na wo so ye o dia. Wo so dia tran fie. Me na me adwuma wa ha. Nti dia yi. Mo tu mi se no. Ra o de ko position ko. Ba chu mate. Kasa kire no bibi na ye bibie wate. Bibi na ye bibie. Woni ensu ade anya mi so. Wo ka say last time me ba na me no dia agunu nti ana. Ha? Me de o ya me no be bu. Me no. Woni me be ba kede. Woni me be ba kede. Me ba ni so. Wo so da to. Enyo no ye bibie wate. Enyo wa. Wonim se kentan enyo wa. Wo de kasa biem. Sorry. Fine na woni. Misira wo. Sorry. Onya dai. Wo de ti ma no wa ko misira wo. Misira Marcus misira. Sorry. Man me nua na wo nua na me. Na awura yare a me de me fa no wo bai. Misira wo. Ena de me mua wo. Misira wo. Fa chamfi. Wona wo kasa asem wo misira wo. Me nhwe ma awura nwu. Awura da ho de aboa me. Sika da ho. Tene wo nsa nefa. Wo se wo mpe. Wa sori grrr. Abubo wo wadwene e de ama me. Marcus nya me misira wo. Misira wate aduru ba bia de misira wo. Aduru ba bia de. Gyamfi. Ne yese sa na me yame nioma. Misira wate. Na wo sa na wote. Wo yo baba sa. Marcus nya me. Enti da bio. Enti enye ne wo ko ya atowa. Enti nka Gyamfi. Me pese wodi ye no. Wodi ye na wo to wo abrabom no. Enti nka me de wo ko ye no na mase dani. Sero fa cheme. Misira wo fa cheme wate. Ewura mwa boa me no ewa abrabom. Ebiti bi ewura pemesent mi hwe ma ewura so mu. Why you lucky? Say me madam for pa na enu. Na nye sa Gyamfi, se nka wo ye nipa foforo bi a ka me wo si abonten am wo se bitiri mo odin. Fa cheme. Me ye. Enye wo ma me na me dona. Sori ne tena se. Kase. Gyamfi, we pursue for the last time. Gyamfi.
what's ubo? Huh? What's ubo? Me pesa me no beko na edano ade na wo ye no obesa akoye biem ekaye baabi a ekame wo ma me ho kire me nenso enam se nipa no wodo me no opem asem nti na me di me boshe so abre nyina nti no ena we no ode me ho kire me Gyamfi so waka me kosesa me ho aba se ne waye bema fi aduru ha no ikuduru a je obema saa kopem se me no obekọ da bibia bewie ne kwan no me ko na makọ akochingi aba afi na waba be gino na ena ayare na era bema ti se obema kama ti se na se ye oba no na yare a wotra ma oboto mari na da bia me ko ba Gyamfi je da bia mo mi yima na wo gina ye ofere kame me ko sesa me ho aba na aba be gino Gyamfi we bo ma mi so akrachi for the last time. Why you arguing? Why am I arguing? Me busa obi why you arguing? Why am I arguing? Marcus. Kakuda, me do Nana Gyamfi, why you arguing? Marcus, why am I arguing? Say na watch the obe ma ye. Kame, me sesa me ho aba. This year, why are you? This year, you must have come me. Nana Momolo, Nana Momolo, Fidauti. Now you are going to say back, mammy. Nana Momolo, this year, you are calling him, mammy. Move, now blow it, mammy. Omolo, Nana Mo, Omolo, na kuwenim. Tosumienu na brewati tosumienu Listen, Fabani too. Listen, Ajui. Bema, mwasimame. Nana mwana omadi se owa, omoboka be mam se bo ko nje biala ko ye ko mam. Bema, majui. Emo mtie ne wo ho. We bema abre bia no mo ano enyedu mo wie ne nan ebo dumienu anadwo a bra na me nwale wo sanse musuo kakra wo fie na mitimi hohoro homa na me wie a usikanya mo ano ye nyemo gya wa ha ye boanipa na mo mse nem sik medi kan sika kire wo no ma wano enyedu sema wano enyedu nsi wa hai emoda sani bia amane ase wia usikanya mwana to wati ne meka kire ono menana bacho mate wati ne meka kire ono nana bacho mate Meresie nana mo pia mawie nana ye dase ti nana yitimi ko obetimi akọ amukọ no amu hemachi ati nana sembeduru fi nana ati kwan na mani esi ni mama mere no won sai mere santi nana ye beko se ne o ka se mi hwe ye chi no
ya di osie ebe yo ya da ase ana mo nchira wo no mo bla no mo ele o ni sie na mo wa ba le sikano o mo bu kai be mami o se ba ko enje bia la ko ye ko mami o hai